ewo ho nti eno wasem ne de wo daily graphic de wo krata no na me de Ghanaian Times na etoaso Ghanaian Times kratafa etoso dumi no ho na masemi wo say no COVID-19 deaths in Ghana president affirms na chese mampani de atudwa se yade yi aba ano dindindin ya yenya no aduro yi na adasa wani abere pa ho aduro a chese eso ntakra chese China hene echi mampani de atudwa se Ghana ha nipa nkro na wono mafiri mu no a yebu nkonta do mka ho no enye yade COVID-19 ne ku no wono enye COVID-19 ene ku wono na mpanimfo mo hwe mpomdene so a wo mo ewatena ye ho hwe se obi bia onye yade ne bi ho beto no bu nkonta kirem se sa nipa nkro no mafiri mu no na yade bi wo mo ho dada na yeso mo ja hwe enso na COVID-19 o manya bi so ho wo manya yade ne bi die nenso bibia ne ho a eda di pefese eno a omunya ye no ne ma wonom efiri mu te fe na mpanin so gusu a wonom ebu nkonta nanti omo ye ho adwuma hwenti wonde wo sisu people se nipa nkro no enye yade no ne ma wonom to ananom nsia do nemom no omo yade wo ho dada na omunya yade ne bidie nanso dada na wo ho na ena chese edi wo koye chano mpanin ka ho all right my fa the inquisitor de obokrata no na securities and won commission ya no gina nim gwa show Ghana oh me say oh o de be kakra wonsi ahyem sofo anya be de no chaw ka ho oh da bi wo sofo de wo so di wo sofo de wo so di na ma memfa we nso so wo de ba ko be fa ho graphic ya katafa to sudu miensa ho na mampani dia tudwa se face mask and nose mask ya yesi mfa nhye hwene so nkatakata ya hwene so yi wo se ne enche ye be yen dodo wa mayimu ama ebebu so na obia nso benya bi dia hye ne hwene ene ya hwe kura na be hyemre mu ade hye de bi nhye wo a benya asem zanse ya de no wura hwene mu sa woni ma wura hwene mu yesusu ano abo ano konkro mfi to ya hu so to otada ho pe no on sesi hwene so na sa abo ni kase so be da wura hwene mu so na me se bia wura obi hwene mu so na ya de hwene ya na ya ji ya di ntu hu na na chese on sa hwe hwene no na no na mpani kire mu mampani kire mu se wo mo pam no bebre na fa ya de hye so ato ho nti wo ebe hia obi na chese je fa hye hwene je fa hye hwene se de be ya busue ni abasue ye so no e be pam sanse ya de we na ne pam na akwa se opam busue ni no enya hode ne ena nya amerikatu na de o de no de na nti odu na na to gro omo de nipa nko atu nsan yim stress nwanwa ade no omo hwe sizes no obi a no mapam nipa na to a oje no de hye ni ti a se otiri mu odu ti se kofi die ya kofi asan o se ankome no wayi se fo dwo de ya tadwai o de so se ankome nti ya enim fian before se ye kwa koduro se ye kwa kutubi na ye se tikase fo no e de ahye ne shomo mu a no wo mu etiri pa no ebi wo ne hona no na ye se wagya ne mu e de ama wo de se yi ba kuma we no ano no point and play we ya wa point and play na wo so mo ye yi ma wa na yes it also empedi for her na omo ka ho asempa ya de hadwene ekwadwo ma menko the inquisitor but I am de pa se yen kokra nose mask ne ye pam wo Ghana nemom oto a ya nya kendere na lighter ne hu na environment fam ebedum no de a na je se nya papa se de environment fam pie ba na sa na yare no betumi afam aba ti ase sa nya ntuma bia na ntuma pa obi ho a ye den akomani brefo bebem what ase ntutu amoni na ho but pan man pam ne de eye pa yenko we ye common sense analysis but onye science mpachowa we common sense Ghana has science ye common sense science ye kan say mu dispute and the time no na uhu na from me I mean who serve video bi no WhatsApp ebedum kendere dia na China ni ba bi na ye but I don't think I agree me enra administrator bi hospital administrator but common sense na I say me a on me na me so me analysis na me say no we dey uri adwene to ho ye very simple science sorry we are say bebre nke ya to e bibidura twene say bibidura science no ne original science but common sense so ye pe unti a bibidura ne original science no science ye tumba common sense so ye pe anya bibia na de common sense ko ho efa obani anya bibia so the science ko ho efa and dey no kre the inquisitor de obokrata le kuta min paper wo hu a obaka say eyi osono dia ko kales na the inquisitor asema o de ba no pay no Securities and Exchange Commission o ma sa ko mo ho ye say the SAS
ɛna ɔmo do ɔmo ani akyerɛ ɔmo so ɛho asɛm wɔ ha kwa FX foɔ ɛna ɛsɛ ɔmo ate FDA foɔ to sɛ mo si adure batch wei ɛna ɔmo soso sɛ bi ɔmo adwuma na ɔmo yɛ ne nyankurasefo adwuma sɛ mo ɔmo ka no enti batch bi ba abɔnti bi ɔmo yi sample na sɛ emu baako edi si hɔ enti batch korɔ na FDA foɔ ka no ɔmo de ɔmo yi si hɔ no ɔmo afa akɔ bɔ kyire hwee nim enti di asɛm na FDA foɔ kan de bɔkrata yi ɛnura yutie enwumere kase ebo no ɔte anɔpɛ matis wedi ho nkomo pii ɛda de bɔkrata yi mu so na asɛm baako ɛda ɔse Unipass activated at KIA Kotoka International Airport. Unipass ɛyɛ end-to-end system ano ɛwɔ yɛ port a mpanifo afa ɛde ama Ghana fo sɛ yɛn na betimi aboa yɛn ɛnya afa na kɔ company we hɔ anansa bɛsi ne kɔ we hɔ ansa na otimi akɔ clear goods we de one system na mu yo sɛ de epokɔkɔ mu pie ma Israel fo fa mu din ɛde kɔ Kenya no sa pepepepe na Unipass ne tie na wotwa wie ye eba beto odwa sɛ ɛyɛ takrade sei ahyase yɛ adwuma denden ma agent fo na ni agye ho sɛ we de simple ɛyɛ kama na de na ɔmo bɔ ne sei ne mfine de ade papa bia wo wiase bia yɛse me papa ka sɛ mi sɛ wotu wiase ne nka ho asɛm na anyi nipa mama bia ɛdɔm ani sade ɔso ntakrache kɔdwo anyway ɛdɔm ani sade ɔso ntakrache ade no yasensa ho nkrache awie yama ho kwan sɛ nya adwuma ahyase yɛ adwuma tu sɛ bɔ mfe akɔhe adwuma wa yɛ bia akɔduru ba bi ne yɛse mu meto aso se me de mente ase nipa bi na bo pɛyɛ sa so mboa enti ɔse Kotoka International Airport say ahyase ɛyɛ adwuma enti hwɛ ha yɛwura kenofuriata ne foni da ha yɛwura Nick Danso agye enso so emfoni da ha ɛna Alan Kobio Kyerematen onso emfoni da ha enti Unipass say uduru Kotoka Unipass yɛ adwuma hɔ takrade Unipass yɛ adwuma hɔ ɛse borders outdoors Unipass yɛ adwuma hɔ aka tema abo ɛno nso so enche ɛbɛyɛ adwuma hɔ na kyɛ sɛ Unipass no taking over with the show Ghana na Adom online story bi a Kobio da ha wo fa nsiasare sorry wose ayi COVID-19 wono bubu nkonta ona etu mampanifo no mama ye ma hyema no pay se futu we odi tu mampani dia ne mentiase Adom online Adom online me bacho unia se ukutafo ana se wo internet ho akwa Adom online sisi e medru ho kwa Adom online o se wono ne nkonta buo mu no mini ba bi okote obu za nkonta no enipa be se empim dunum ne bewu wo coronavirus nsa no Ghana ne nipa be opepem yensa 3 million ene benya bie papa no na nsenya na ɔne da Ghana Health Service ano ɛna enyini nti yɛso won kofie ɛsɛ ne braso ɛsɛ ne mfi na pa ho potensia sa no kofie no mampani so unim dia wo apom ne wonti betumfo into a presidential advisor on health na owura nsiasare asama wo kan sɛ enkontabuo mu na minim science ko just say we no your projection a why na say projection bi ho on ma yenye fear panic ya muzo bi ti ya na mo pena twena bi na papa yi say ni pa 3 million they say afa ni anya 1042 no kra ya to say sa no na ya say ya ne betina chepa o da bi o ase ye enyema ye wies fabewo so story a kam de ne ye fabewo so tell say okay ya medwi ha mentiase obani Eniema ye ya ntikura mo bie ye se ya mra bonte. They don't say the president ka chain na say the siasare kan sa na siasare kan. Ono so na tu ne fo. Na say the president kan no boa. When you first time akasa asem no mre bi obeka bi wo. Asem wo ya obeka wa say last na me panu me pie no okọ. Obeka say no me ni asem na akeka na sa no. Enipa mpim dunum. Some say yange science indi. Or say our model suggests that 15,000 Ghanaians could die from okay. Could die. Nya will die. Name could die. Na could no cry agro. Ayi kwajo. Could ni agro fu bia e chese possibility wo ho. Yes. Could no e chese betimi asi. Yesi ya. So say betimi. Ya fia no nka se papa. Devi. O say by June dia kwata. Tie. Ma men kan brofo do. Kan. Asema yake wa Adom online timpamcho. Adom online dey na make kan. No akwa hwe. A model generated for the coronavirus infections in Ghana has projected that some 15,000 people may be killed by the ranging virus. Presidential Advisor on Health, Dr. Nsiasare, has revealed. The model follows the lifting of the lockdown directive. Now, they know the two president for.
on some parts of the country. On Monday, April 20, 2020, he said, according to Dr. Nsiasa, this projection is also based on a baseline projection that 10% of Ghanaians are likely to test positive for the virus before infection peak. Making the revelation on Joy News Current Affairs program PM Express on Tuesday evening, the former director of the Ghana Health Service said out of the 10% projected infections, majority of the cases are likely to be asymptomatic. Okay. Enino na hoyo. Debut. Na yese nipa ni bebrebe nya ade no so bibia nso so bia na di ma hu se o manya ade no. Na 15,000 may die because lockdown directives now are lifting in Wuntiana. Because bro for troye. I think the man is rather confusing us. Your children want to make you. Fear and panic button no akọ president. And fear omo ka che say you pretty calm. Not panic. Any mom children frɛ papa no Captain. Ebiana no wonchire mu. Na we dear. Mo children frɛ no wo mra no wonchire mu yi. Na o ma hu bu a me boye sa. Me hu ya no me yam hye. Producer friend no on phone phone. Me hu ya me yam hye me pa na me so asa kwadwene hu biom dia. That's so aka. This is the second time aka. Oba sampa be kan e. Sir 10%. Na je se ni pa 3 million na wo Ghana. Me hwe omo man so me hu se wo hye wo so na cancer. Me hwe omo man so me tu. Me hu se wo hye. Any pa 3 million. Ene binya. Oh Ghana. Says also 10%. Yes, so 30 million. All right, America dey bua form so gidigidi dey 780 something thousand. Yeah, cause bua form so an so mo ye hu. 780 something thousand. There be some more 2 million plus na nya. Nipa na ewu no, I think nipa na ewu 42,000. Until with the population of America. And not just Dr. Nsiasa person catch and say yare said or no kaneba na just say doctors no munim hwe. Omuntimi nso ano. Ono aso so ye doctor. Nya frama ni nchiri mu. Dabi. Enko ka bibia. Oh, sir, na say nim me. Bisi me hwe no ma so wo hye no so. Ma hye me ho so. Se me mahu. Okay, mahu. Me nka he. Mahu. Yate badam bam. Ye twam wo Yesu. Yate badam bam. Anam se ye twam wo Yesu. Aba. Awene kwa ye nsusu ye. There's always a strategy by the so-called super countries. Oh yes, to deceive Africa. There's a science, baby. To be a man who's a science and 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 a science. Science is woman in him. Another strategy. And I'm saying science is woman in him. To deceive us on something again. Africa mama ye nin na ho. Uka ya reba ko na ba ye no. Africa ye nin. Sasa no me be ya ma Africa fe de wi ase na ye. Wo hu bro ni a we nyanga da. Anso be hu ye nin na. Africa no we nyanga. HIV nipa 32 million ye se ekum omo no ye se Africa nko no ekum 31,606 out of 32 million. You see. Yeri hu ne beto so ama. Adwenjene be kum be 30%. Queen Elizabeth nya ya. Queen Elizabeth kunu onya yare yi bi 3 days na no to no papa wusu ankoma fe no recover. Share Boris Johnson nya bi 48 hours na no to no afi na papa wusu ankoma recover. Mama ya dream now. Ya mo sinu num ni akakaduro no mo mfansa. Mo anom ayi no mikrofon aduro na. Na captain gani observer wa na mboa sasa bibiduro nye na sada wa ho phone so sa munya tua unse ewiase se wa mi wa no a asem ma di akama no aka yo kama no tuma na memfa gani observer nto aso na enra abadwaku atu abanfo council of state omo kushia mampani ina omo se omo besere mampani se saa de hia no ye nose mask no ye nhwe na ye mpam no dodo
Council of State there no. Yeah, boom a big agenda. Yenyan bebre ti Asia kura na so osonye ma kwa no je fasha me enko kura na ya show. Sa kakra no me se eye pan so se na na gabe hene se abi shara no pa front kenti papa bi pa na di we fo na nim na no time changes o ka se na hun sare na shara no oh wa hwe mfoni ne kura wote se papa yo ka se ade shara no na me bi sa se njire no kwasi de won de won be gu asema na ake National House of Chiefs crime yes say we committee grab you committee akwasi ni akudeni na no ye be gu nsa won ko nya fie ho na yewie Oma dabi o oma no ma se na ya na me dwen wan ho Safia Sofo no asemo nti na kata ya na captain asade ababiom so asa pa kan no bi atworo a write up tintin wa hayi o this is afedi Joy FM na obani rese afedi Joy FM sa no be kan do online so de say spread fear you see obviously Adom FM spread fear obi na write up say Joy FM spread fear meanwhile we are quoting the man you see Adom FM so make us say you preach you spread the calm but not fear no because as say we are introduce answer. Yes, I need a bono train. But then won't see you best about for. Yes, I need a bono. There be train. Yes, I need a bono. Your monitor, you breaking your introduce program segment near bo. Your monitor. When you're ordinary commercial, segment commercial. Now say, until you fancy. Okay. But the American say, you will GDA on Yamimu. Say, Bibia Bear, come on. Why? Okay, birthday wishes you are. Do you be